achampem hene ntoma ofura ya ene ne che different mampon hene ene ne che different ene ne nua ba idie ene ne che different na nim se sante hene se na wote so no kura wote se no so tutu enko so maduru enko so ene amammere no na kire de obefura wo nye sante hene na na sori na ofa ntoma bi afura wo By Nyansapo TV, so and any day can I work here, I subscribe to your channel. No, my son share your new mapa, ye dear no, but who do my and one is I share at the Amaya. Now, for comment session was also a dear. Now, I didn't be up a which the piano. Chen will hold my a brand brown air attacking kind. Anything and they ever say, there ya four, out 4, movie science, a young brother now one today you mono. Anything and yaba na hono mo a ye baby sano na wa boa yen a kire ye mu mabunu ne yesua de pa ye ayeyi koso ye na aye ne koso na nema bia mu hu ye twa mo ye hu se mo ni gie dwumadi a ye de ne ho pa nyami hira mo se mo ni di akide bia nyami hira mo pa eya mo koso aso nse emfa emaye nyami hira na yama wa kwa aba ahumje mu ana wo enene ya bo apia Yajma radio, mammy. Ya ma unje wa humi wi ya ma unje wa humi wi. O so basum Ghana no asuma sante dia. Ahomeje pa dia. Ntimi nji wi. Bi to kura time me di kura e problem. Asamo. Time me be die problem. Ese ya ya kase. Aho so wo ho. O se unfu do so a oyi ni. Ye ni nyina. Cause bibi e be ko so wo manhia se sante hene tuma frem ne mpabo ahyem ne nkapu. Kapo asante nkapu ene asante che bibi frem bia no nyankopon amane nana no mama yetumi a yede ye adwuma o manhia ne de ekọ bia no minnim mpo amaboso mo de ba na hu bi na mentia se na mabusa boso mo se we ni hu ade we sante hene wa kire sei we kire sei timi pedi sua pa timi ye ba ho bia so timi kire ye no menye konfo kwadwefo because we teacher ni a o se tem bia usua ade ade a ye pa se teacher ni kira de na akora ka se we do we watin ebeyo ebeyo papa ana se we ye nkyere ni se afebo se teacher de hwa akora la wa board no so unya teacher ni bia o ye good o timi ka se o ye clever o timi ka boye nsem ma na o ye teacher ni bia won pe se won pe ni mguase o be pro akora la sa abo se be na sa wu on kan bio enti ye de bibia ye ntia se wo sante hene ho ye busa ne de nkyiremu abre sante hene because asema obebusa mi se fa sante hene ho a obi antimi nkyire wo de se me se wa bibiri timi frem mo se na ma afunti ya unya asem o manhia na mse asem ti se de se ya na ibu a o kire mo koma mpon tuma sante hene fura ye e cha wo share ye wo ka ho asem ntia mfra o manhia na mse sante hene nya sa ne ma we ne ha no na komia no pese koso ti wa wo ho nim die na mu enye saa ene ye be fro ka che se o chia ne ma on se historian ni bi na twa ne ho interview da empanyimfo ne se o mu hia na bakwasem na wo kan because o mo hwe o mo nkrata e be 100 mu ono nko an nkrata na different nya no bi no mo kan ade se wa wo ma 7 wo ware wo yira ansa na one ne yire wo yire wo nya wo nkala no na last born nya wo ba mfifi nya wo ba ase wo yira fo achi o nti papa yi ni history no nko an yo sua ro he se bia nipa be 4 obi ade e ba ko ono nko ade e de ni da so nko na ma mi wiem nti asante de obeka o masem a ka de wonim me ka ne pepepe emfa bi me bata ho menyi bi so mfirim ne mu nnimu a na wakwa abusa ana se wape proof o ka asem fa obi ho na ente sa o wa amane asotwe pa nti me mpa amane nti me ntiase a me oboso mo ho ti we ye de o se we to say ana ye na dot ye a ye nwie ye dot ye de ye wie na ye na nkasa de ye nwie ye ba ye nhwe ye ya hwefo a ehwe yen a woni ni gye ye ho monti bibi ase ye monti bibi ase busa monti bibi ase o mo se na ye mbra na boa yen e che bi ho no mo a
na broni beka eagle but chi no kan kodie ntaban ase bi nano ase bi eye na sa che no tumi wo mo mini aba me dase ni akwanya odi aba me na e be fa akwanya so ni achi ahwefo ene wo mo bibi nti wo ntimi hwe agi so mo tie da obi ase eyi wo di akire na omo nti bibi ase no mabusa eya na ememeni gise bibiri na pese wo sua asante abakwasem na hwanpo na ekire nti se ni wo nyansapo eso na obi a wonte ase bia no fa so akire na manate ase wahene bi obebiniti ni bia so masem na meka no saa na wahene ne beka na wonum se na nsan ahemfo no bitimi frɛ me se sante hene hwe nyansapo saa na me se na sante hene de de no ko hwe nyansapo se ai won sem bia wo kan si yehia ne de kire na wo se wo ye clever so nti se betimi me nsa si me bo se sante hene hwe nyansapo ye din kunim ena mere bi ye ko nkranza amamre mu yire sante hene ayiri wu won nkranza ye ko ya ye baaye no wa hawo bebere ko si ho ye video ye baaye ye kire ne mu na mpanyimfo no frɛ me omgi video no hwɛ mu sana ombetuma ba ye press conference hu no kore wo mu nti ye ntu na tie mu obi ani da e wo wiase na ma asante a ye som nti asanto pɛ no kore de wu minim bia no mekire na kire ye amadi pa asua sante hene so be frɛ me because of mama nipa hu ni kase ya na ye wura di se mekwa ko bum kutu je mako se bo pache ana so frɛ me die di me hu bia mekire kire ye yesi yesua tana na kire ye obi ba na o se cheno wonti chenase kwan ma fa so ma design no kwan e different se ni sitie no na men kire wade on se wo hwɛ chena me de me koyi ti me hunu de chena ye de etie wo hwɛ chena sumai ka chena ho chena ho nye check keke david chena ye sumai na say sumai na oye eche no abo a wodi ene saa akode no sunsum a teacher ni mu abo a wodi ene kode nti ubehu kode na entakra na se beka se na taban e ka che no uwi abehu kode na ankasa ne ti ene na no nyina ebo che no so asa na uwi abehu bibi afra ne sebe na sebe ana no ye de ande ni suma ne bi frɛ ne bansere ebi bɔ ne mama no so ase ebi bɔ na pampem ebi bɔ ekeni ekeni suma ɛna sika ɛka ho nti ɔsoro ne asase mpo agye sante hinatum sɛ wɔyɛ number 1 kyɛ na se kyerɛ no soro ne asase agye natum sɛ ɔyɛ number 1 for tumi mu yɛnhwɛ ɛsoro ntakrabo ɔmo nam soro wo kura tumi pa ɛyɛ kɔdeɛ wo kura tumi pa ɛyɛ kɔdeɛ nti sɛ kɔdeɛ ɔne kɔdeɛ nam a nti wo hwɛ ɔmo a makrabo ayɛ kɔdeɛ na ɔmo yɛ strong pa tina mpanyimfo sɛ ufa kɔtɔ ufa asorobo ayonko a kɔtɔkoro enka so ono adu yi mu soro no di agoro obeyi ama na damfo ne ono adi akoka soro ha en ha ho enko obodi wo fia no di aba so nti e be sere se asante ye nema bi a ye bia no ye tumi anyankopon di ama asante ena ye de ye di adwuma ti woni wa anya sa tumi ni bia enye wotan enye ni bere na waka se che wo ba wia so hu bi da bi o tine ne ye bo bi sei me hu bi da nti se duru de den kura na se kode otumtam nipa o kode ho ade o otumtam nipa na taba so wane nan so mu a odo beko ye duru de den asante hene otumi yira na ko ye den kura wo hene wa yira obitima ayi se ti ayi ka se na
Obayira. Na nim se santehene se na wote so no kura wote se no so tutu enko so maduru enko. Otuntu a. Enko. Sa. Hwe. Enyema wasante o. Enyema wasante na on se enne na duru time se 2 mini nyina no ye manipa nyina hunu se ne wiase na eko. Ntina man na enyema ye fofofo ewo wiase. Na echewe ya na hye santehene ne ye je se akọ ne ho eyi awu wo ya funi mu odwira di nanim nanka me wi se otimi hye ne bre bia na se bre be no se bre no otimi hye sa ya wa hye won hye bio wa hye won hye bio professor de ya wi chana wi na djuma yeso wa hena foforo ba sa na santehene be di akonwa ntoma bia na wa fra ne mienu da o ntoma ofra ntoma bia na wa fra ne mienu da onya fra wi a wa wi enta no de chana yedigu ho da bi yedigu ho yedigu ntoma won ntoma hene no won ntoma hene ukuru mo hene won ntoma hene o minim ti asante won ntoma hene so ena amammere no na kire de obefira o ne santehene na sori na fa ntoma bia afira o David. Yes, oh sorry, I know fan to me for I say. And Kunyan and the bachelor say, Gina Brewe, Gina no. Wayne was a way to Konya Manum Koshe. Say, I say, ya, ye be shim, na way now obey. To a year we are not a kubu, who free we are not a go. Tis all share a champion hen into my free, and then a chair different. Man point henny, and then a chair different, and then you are by the. And then change different. Seka tuntum bia tuntum. Nti ebia wo ye tie. Umfra emfra bi. Nti yen asante de akonwa no eye sunsum no na e kire wo de wo beye enya wo pe. Eye kode nkoma ye di ya. Spiritual and physical significance. Ye make person mekan kakra na ya hwefo ehu said the omode soma aye no. Yes, so I research kakra fa ho na fiase amba wo na na ho so ubio spiritual significance no or say a messenger of the divine. Eagles are seen in intermediaries between heaven and earth. Their feathers symbolize a direct connection to the creator of spiritual guides. 2. Freedom and vision. The eagle's ability to soar high represents spiritual elevation, clarity, and the courage to rise above earthly struggles. 3. Strength and honor. In many cultures, receiving or wearing an eagle feather is a mark of bravery, leadership, and spiritual maturity. Diatosubio, healing and purification. Used in rituals, eagle feathers helps cleanse negative energy and invite divine presence. Nana, me bonnet tofa. Say we also obete de. Yeah, can ya say. Now why na? The first one I make no. A child say messenger say osomafo a ofiri soro ye twa de tie nti na me ka che say osoro ne asase mpo agi santehene atu so osomafo a ofiri soro sa nti na me kire wo say sa na tie yes so hu se kode e de aye che ne de osoro ne asase mpo agi na tu because aboa we so osoro ne asase nyi ni ntumu a ntumi fa na de enye wo ho dabi de to so mienu so say fa hodie ene anisuade hunu freedom and vision. Na dia na santehene eni suade hunu be no woni. Fa hodie be no woni. Dia to so bio. Ko. Ko. O se ahoden. Ahoden. Ahoden na hoden sen santehene. Hwan na no hoden sen asante kingdom. Kwasi kokko kura ntimi ni yanko. Odwane dwane ne ma ho. Kwasi kokko tamwa akwesi kokko ne ye ba do ani asantefo okon no
na bonofo ho na anwanafo ho bamburisifo ho fa hin na to kana ko ho eso hwan no mo ne ko ye e ya asante ne wantimi mpo ana me nko healing and purification nature say healing ye ayaresa ne ahote to hwan na asante hin ahira no a asante hin anu asema me wow bibiri kura ba asante hin ho be jinhira de do na be jinhira bibiri su hwe ne suya because on hote what say wa hin ne te sport eda dabi on so gina club mu etare oba to da dabi na se duru amamre kwan so kura ne ye hye ne se o se osa hwe ba bi o gina na ba bi na yiri gina enye bedwam won obetwi no ha no be obi si twimi baby no tare wo hene pa ehunu wo hene bi obi tare ne to ebuma ne sisi nyina wo hunu sa wo hene bi sada dabi nti ye kases anti hina ko nya firi soro a eya na bibiri nti ase kin soro mo koy na eno na si nti won say ye bo asem ne tofa ena gogo so de ama abua ya cheche ni mo ya no mini gogo ne twere ya dabi akenkan kura mini dabi ti sa na ti so do kan ni nyina ne ye pepe sa na wi ase etie ye ba ya ansa na brofo ba ti nye omo na ebe kire bibi ni obi ohwe mi bi anim sa akenkan me nya de ena obi aso be di adanse se won kan hwe nkire me dabi e ba kwa mi se me fafo ti sa na ti ye Nyankopon so de a kire no wow nana ne yesunya de na nana nya yi no so nko awo na me ba na physical say bia ani wo so hu say obi a hye chebi saa anode bibi saa ye no ho a eno so gina ho matumi tumi na afi ade ceremonial tools ade na mu djuma de na mu die no saa chewi metimi de mensaje me bo aka say the whole world Otumfuo nko ane wode we bi aye no ho po dwabo ase me first time amahu bi no ti se wahene fufuru bi we aye no say wahene fufuru bi betuma hwe na wakoye bi because of ohutumi e dey ewu eno enhaye usunya free sante hene ho na mo obi ehuru se abo bia person otore sarade a usunya preko ti so person ahini ye fe wo je usunya sante hene eno de bi no monti ase yensi obi akwan spiritual protection eche wo kan difu a wo ye tumi Nyankopon de ama ani akofo a wo ko na wonti betena social media emedi bi atem aso wahene na o ma be fache we bi nche enyeyi aise sunsun mo don ring hye won sa we a obi obehia be betra wa hwe brana kire kwan ese so strong to se be so we du ko fache we bi sha obi o wani bia betra wa hwe se ahode na o se kura oni kura wampa se de woken ni mum santehini betimi ahye because ahode ni kura na mpa yan hwe asase santehini akonwaje o se tu akonwaje kingdom okuta enye easy asante yo ade wow asante woni na nana physical significance no ba ku bo ha me de o say adornment and identity worn by chiefs as onye hene kura ntimi nse warriors spiritual leaders to signify status, protection, and ancestral connection. On say, so we share Africa ha. Africa nina open leader Santehene. Africa ha. Africa nina open leader. Chiefs, we have 5. Say 4 back. We have a research. I said 4. Africa nina. Omo ye 4. Omo ye kura tumi. Omo ye 4. And I said 5. Mu back. The whole African. Something there first. The whole African. And two pama could be in far from for any research on the mount. We had the baby sheep. Yo. So, and the mat to me now, it could have something here. African, you know, on the air first. On a decline. On a decline. Obia konya and son sense something here. Obia to me and son sense something here. Obia nyansa
enso nsene santehene obi agapade enso nsene santehene the pia mu no na the whole world no the whole Africa no mpo or the first na Ghana ha obi ane ne nse obi ane santehene ense e wo Ghana ha sunsun mu no ene physical na yenim no sa na be kire wo okogogo so a ode be ma wo nti se woni wuti baabi na toto ayampe a hwe emre aborofo echa asese omoba aha ye amfo mo kasa wo nti se obi tena se kasa asante afo ante borofo a ye enye enwanwa because ye mfa broni kasa no enye hwe wo de wo na wote borofo titiri ye mfantefo ne nkrafo ena mo fa mo borofo ena mo didi mu dwuma na mo gya mo kasa to ho ena ye asante de ye di ye twi titi aborofo nti se nne no twi na kɔ nanimu a na se de dade baabi bebere a memfa wotan kasa de nti na twi kasa akɔ baabi a na wo kuro mu kasa nkɔ baabi a Is enye nne na hyase. enye nne na hyase ye hyase boy ya de ho ban ene ye boy da wuro dadaada wo tama ne nya fa ahodie kura Ghana nya fa ahodie yi abai 1957 Asante Kingdom omunya omo fa ahodie 1935 ti firim 1935 ena asantefo de wo ho ti firim na hwe na cheye kwa sana Ghana na nkasa kwa benya ne fa Ghana na nkasa kura no asante 1935 na ye daye man na ye 57 na we 57 wa fe ne ye na ke dia fefa na ganye asechide na dika fa abofo first adenti na de mo na mo be kire de yenye enne de politicians person mo kire say asante nyi obi a other regions ni bititi be wi asante nyi obi a na wan kasa kura ukuro mu buta say ukuro woni Ghana nyanya fa ho de pe 1935 na asante nya ne fa ho de 1935 so ti ase enti aduru time bi a ade a wonim no kwere kosua entra bi nka de ope asante de wonim abo bi a ye friend asontrofi yeso fa na ofa musuo uja nso uja asrade bi bie no Ghana ha betime yi a mbeyi asante afiri asante betwa fa so se asante efa ye 1935 yi a ye dinya ye fa ahodie e de kɔ abrofo kurom se aduru time se wo se ye tie ho nti ye dae man na emom ye mpese ye beka ho asem na Ghana fo aka se ye kire ho yenyi abrofo kurom mpanyimfo me da no ye mfo mo mbra no mo beka history enhwe se asante de ne ho dada omo pa Ghana pa asante Chelsea se mo fa memla meka ye ho na ye wi a ye baye mo asantefo nyina mo hene ye baye ne king na ya ye omo amanyofo no so ye mo prime minister said the Queen Elizabeth Krum yeah no and asante se nyehwe ye ka bom ye wi ye boni aya ye ni don se santefo asante hene tibika se boni aya kai da bi o boni aya kai da bi sante hene ta aka sa asem ne pa boni aya sa manfo osua de afa asante ho a nka sa boni aya ade obudi ye ka sante hene nka se boni aya kai da bi da ye da ye man ye we bibia ye se bibi de nkrofo bi se sante hene akote say defense asante as there mo ye brown soldiers for ya e wo ho dada anything you prison no you were prison you were prison officers you were soldiers you were police for you were fire service you were bibia you mention dey na ni you were hospital you were bibia so you were bibia until na unru say ebia ye ja to ho ena yakofa ba wo se won TV da wo kɔ America bi wo ho ada abrofo kro nya bebere no omo obi a won different ministers a omo defend no asem ba anyo na wo bakwa kwakire mo so mo wo propaganda so obi a obi ena bo ho ahemfo bebere wo badwa ba ase a na nkrofo bi a mo hyehyɛ ntade te se tasba ene niema bobom ne dufa bobom yi ohini bi a ye bi sante hene nko akọ mo hu sante hene nko ade a omo si buei enso mo hwa sante tu mesuaye tene nya ade afa ni ebeba na wo ho dada ya say ohima bi awu enti obi ana ohini bi awu yekwesi obi ana no enye nne ayade wo ho dada ayade wo ho dada una nakura beka kire se wo no kura wo beti ne wo ho ti wo akwala suko no ma una betwam dabi
utwam a enye ye ba wo pese oye bisu age so osunya santehene so ye woni ma bebre woni tumi a beda na wakontokwa dibim untimi nkontokwa nwini o woni tumi so abrofo ni mpotwom hu suro ye asantefo omtwe hu suro ye opo hina ne tirimu oden pa eye wuro setu titimu ene setu titi o setu no kun oba kun ye no eno ntina omo wonu so osaya na esuro no mate osaya na esuro no e di entra o setu untimi fa na tiko nkafo usuro kura to peso ye obi obadi be ye o na me hu se e mo nwa so no akosa ba ya asa wa ye boko sa na nke o setu no akwa abai na o se betoa so a kanu me de kayan yentina na anu tira ye nim o setu no yetimi kase o ma kwan ne nkwachi nkrofo bi mfo ombra ka hemfu bi wotimi tena se ka asem na o obi tumi kase ono aka asem na kase ye mpene ubesu ayekon abrafo ba kofa waba bia wo bia ombe kwa kofa wo de waba enene de yewro setu abebi o sa baaye no obetoto niema to abeye boko eno ode toto niema ento kwa bibia ni ni mum yaye bibia awie opeso ne meko akokan mabakwasem ene ne bema wotuche edi amame enya afi na mebe perisika enya afi na mebe peridom enya afi na mebe perasase enya afi na obesi kingdom bibia waye dada na ne eche ya ne ka ho asem wo se na sika bom na wana wo sika che santene wo fisika jo kofia na die na mbetima kire de wo hu bia kire bibi so ho enti asante de wa wo de otan ene ani bire na wo de tete no why na so wo sua asante so a ne ho ato ne da sua asante so ma ho nto ya ma ho nto dabi ye wa konfo ye wa nyansafo so obitimi ka se asantefo anko school akonya no wahu de sigajo kofi da na chino maya ye sigajo kofi pia da na chino oye professor mua oye professor na sigajo kofi da na chino santehene nu masem na supreme court odidi asem anya okuru mu hene nu masem wo eye santehene nu masem eno mu didi asem to the school be sisi say santehene asantefo anko school tenti mi fancy simo ina betina shi na ye bai kura ansa na mumu ba ye die fa hu die ne ye die 1935 ko bu se obi a 1935 ko bu se obi a say 1935 no ta de na ye die ho 1935 da de na ne te kotoko asante kotoko 1935 da de na ne te kotoko na asante kotoko so nyi enzenye ene na niama abafo sanate 1935 yenya ye fa ahudie 1935 saada de na yete kotoko saada de na ye gina mu bo cap gi sa wow so until last Otumfuo ye video was kotoko yi mo nko na mu mani ma se wa Ghana mu ha kotoko fo mo nkenya o asa afi di o ma sa de nya ji kakra na edurumle bi ana nye kura mo se sante hene wura ho ana kotokwa golusu campus wo pa na abu ba de ba so eti e be sere ne ma bebre se se omu pese omu hu di asante kase ye ya enye nne na asante be peretumi enye nne na asante be panimonyam ye wodada Africa ha obi antimi ne yense ohini bia kura wo Ghana ha ebia antimi ne sante hene ense e ma ne nyeye because uko rank ni mu a enye me na meka sasante hene yekese buroni mpo age atum adi se ngrofo asofo soro mu huru ye se akomfo ye nko parliament na ye bibia ye mfre ye na sante hene fre ye a mu ama mfre ye fa wo be mu nyina ase ye che mu 1935 akom mu de mu ye okay akom 1935 na sante hene fre akomfo enti 1935 ne 57 na ye wo ye ni mu difference wo mu wa difference wo na ye da se ene de ya shofo cast ye mebisa no ya mebisa mo aboa yen ama ya ti ase eche na ye na na hye na nye che bia keke nye che bia keke nye na ho ne tende o se na mom de wo hu bia no ejina ho ma bibi wo yo hene bi na akwohye bia na fa ya se ne wo hene bia so na se ne keke na akwohye bi asamato na ye no di bomu a
nkase ho nko kan tokwa bi o wa kwa friend tokwa wo yo ene na aboa yen ya kire yemu ama yehu de ntia ya na share sa che no na de gina wo so e ma na tumi so a esan etechire send ye no what bisa yon ko ade a ye be ba ne so ye bisa na adom yen no wa chechire mo ama enya ye ho entia se Nyansapo TV the first time I wo hwe ni a wadaro ma subscribe to channel no ema yen comment like san share na ye spread good news no juma pa ye yen bo ho dawuro e fa mai kwan a be fa so abeboa yen no bo ho dawuro hyem obi an sanka bi na obi an hu juma pa Nyansapo TV ye yemfa wonsi hase therefore e be sen kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam tefam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame